Mefiri Nkran reba no, na m'adwene ne sɛ merebɛhyɛ campaign kɛseɛ ase, kɛseɛ pa ara ase wɔ me ara me kurom Asanteman mu. Na mede atoa so bosome a aka yi na NPP foɔ kɔhyia to aba yi frankatufoɔ. Na mefiri Nkran no ara no, nnora motee sɛ ɛɛ asɛm kɛseɛ asi. Me nua panin, ɛɛ former president J. Kufuor, ne yere a ɔne no abɔ bra aboro mfeɛ 60, ɔdaeɛ a wansɔre. Na ɛno nti na anɔpa yi mobaeɛ no, mekaa sɛ yɛn nyinaa yɛnsɔre na yɛmfa beat baako pɛ nkae no, mmɔ mpaeɛ ma no sɛ Onyankopɔn bɛgye ne kra de asie yie. Na ɛnam ɛno nti no, nneɛma nhyehyɛeɛ a yɛayɛ sɛ yɛde ba Asanteman mu bɛyɛ campaign no, seesei yɛde ne nyinaa ato hɔ. Sɛ ɛyɛ sign of broni frɛ no respect, sɛ yɛde buo ɛnam adeɛ a atɔ yɛn ani no, yɛntumi nkɔ so sɛ yɛrekɔyɛ politics a ɛyere me deɛ me Kufuor ne nua ne me, ne nua ketewa ne me. Yɛyere da fam, yɛntumi nka sɛ yɛrekɔ abɔnten akɔyɛ campaign. Nti no, naawɔtwe a nka yɛde ba Asanteman mu abɛyɛ ɛbɛyɛ adwuma ama delegates ate yɛn ka bio, yɛfoto mu ama wɔn ahunu nneɛma a ɛwɔ yɛn ani so a yɛpɛ sɛ yɛde ba yɛ party mu na yɛde ba ɔman mu ma nneɛma asesa no. Seesei ne nyinaa no, yɛagya asi hɔ. Yɛbɛba. Seesei bosome aka naawɔtwe 3 ɛɛ Memeneda no ne bosome a na aka. Nti no, yɛgya to hɔ na masan akɔ Nkran na akɔkyekyere me nua panin no werɛ. Ewie a, akyire no mobɛte yɛn nka bio.